ya ye kasa achim ye nyina refri adanse ne ba ha Zom. ye free ba biara ye free adanse na kwantuo mu ane ba Zom. amwati apanyi wone kuma ofri kuma wono so kotena akuapi mo checheye Zom. ye ka de a ehwo nam nya obiri konfo Zom. ehwo nam nya asase de obiri konfo ma menya sikadwa Zom. Zom. enu nyina epom ha ya Zom. mia mu kura sa tu odika me bakra no enu so akwa mu nam bepie yansa Zom. nam namu ansa na sabie so a oja me kwan am de ko kumase Zom. amwati apanyi ni kuma eba wo mu nua no wo fenso adwoso Zom. e ofa ase man so nkwata ye gya nyina ho Zom. wo mu dati kumase ye dat kwa santemem Zom. eno no wote ha Zom. ene kuma so kodue ho Zom. enti ntuso ebe na demu bio Zom. ampa se me nua eba ene me ba ye mote kakra Zom. ye di ne mfi aduonu ekwa aduonu ne Zom. ne bia ne ye mai na so na achi ane mui Zom. nyame no anhyehyɛ pa sikadwa anhyehyɛ pa Zom. no ochima akonwa anhyehyɛ pa Zom. na ama ye nyina ya sa abaya ani Zom. na wode hwɛ na aforiata na ye hwɛ amayɔsɛm mu Zom.